producer Aponkye na osi MPP ho ye na hino Aponkye na osi MPP fo de ohu MPP fo na ne buafu no Aponkye bi wo Kumase sa Aponkye ne se ohu MPP fo a no no ne buafu Aponkye na oni obi ne bakoda ye ebo mu a sika enka ne nsam no Aponkye na oti Nhyira FM Aponkye JUANTUA na oti Nhyira FM na osi MPP fo ho ye na hi na ono de ohu MPP fo na ne buafu no Aponkye na one maame bi ne ba nyina no one maame na da one maame ne ba so aye de ada eno na de ne bre sa Aponkye JUANTUA no fa ne to so Aponkye JUANTUA fa Aponkye JUANTUA na wo Nhyira FM no fa ne to so ono se MPP fo ho ye na hi ono no to say na yetete wo yi a na nado 80 something years yetete wo yi a wo bie wa no o papa no maame antete wo yi enti emfia na nado aduru tim ka tia na nado so ye arrogance enam sa papa no maame ama won tete enti na yetete wo yi pa dia efia ye to na nade ye senka respect wo ho efia ye to na na bia yetete wo mu yi enam sa papa no maame antete wo yi enti na nado una nano 80 something years wo so ye arrogant Aponkye JUANTUA oye dede nyina so ni ba bitio eye kwan no se note apie na asabi e note ano oye dede ne na kasesem ete ho a o issue command ne hontade jesi ne ho toroka tabia ne ntade ehye toroka oni na muse ya na abrabona bitin because maame na oni maame ne dae na okokwa maame ne ncha okokwa maame ne hu ya na Aponkye JUANTUA ne maame ne ba ona incest a criminal offense and omoditi honum and omokata so no de nam ho incest a criminal offense Aponkye JUANTUA so onima go and read the criminal code incest a criminal offense say wone obi ne ba nyina adabom wone maame no onam so nyina no ayi sugar mommy fo no no omotwempena onam ho nyina no moama mensi wofo no asimi ho na me ba bedifo e no no omotwempena okumase wo ba bia omba no asini ho a onto ne bottom onnenam ho nyina no akunafo na onnenam omoso a ono omotwempena na owia odi bomba akopawia onti ho biem no eno na de ne bre sa boy no ono are sika kurantimi nyina ne nsam eye maame na one ne ba ne nyina dabo mu no one maame ne twempena maame ne hu ya na Aponkye JUANTUA ene ne ba no so twempena we nipa we wo integrity Aponkye JUANTUA wo timi ka say akofo adoye arrogance na o ka say akofo adoye arrogance ena MPP fo antie wo Aponkye JUANTUA na papa titi uyi o maame titi uyi a kababi akofo adoado timi ka say oye arrogance ka be wo issue so obe kan de Aponkye JUANTUA we ena hapte fo no eye private yi MPP ba ye ye say private companies bia no ye be boa mo because in developing and developed countries bia no private sector no eye important hapte fo ye o ma ye ba o mi akọ commission ma o mo no Aponkye JUANTUA de betna Nhyira FM ka say hapte no eye ba o mi adea ene NDC fo na NDC wow party NDC because we are known NDC wow party NDC after say MPP lusu ye no one ba bonten be ka say hapte na o mo no ye propaganda na ye say ye ba o mi adea na nye ba o mi adea enam say we ya aboa Aponkye na fedie ni wani sunti na we ya pomeme madun so afa wani so na fedie enu anim Aponkye madun so afa wanim na fedie enu anim nti wo se pa ba o mi ache wa enye yie say wo be ka say hapte eye ba o mi adea all because enam say yen centronia wa bon na wo ko school nim hwe
now nimhwe no wan hwea de na certificate wagi agu danum na wontimi mfa nya adwuma papa bi ebema osika senkan hyira fam nima bosome omoma 1500 na ka wabra bokora sei 1500 ne de ma e won hyira fam ho wonya obia we 1500 ene etu aka won hyira fam ho ento kasama wabadi so enti uti kumase no this a one to say kunani bi atwiniti na waboni dini wo ho na obekone wa ama onya ba ko di fam wi a onti ho biem ene na de ne bra kunafo abru nnua because omu fi so manya bema ye ne betena odi bo mu ahwem onti ho biem wa hu bre wakasi samni se de osima ho so no wobekwa ho kire mu saa kopem se ubewu wo me se wobekwa ho kire mu saa kopem se ubewu because akunafo die no aye nnome ewo so maame na wo ne ba no nyina daba mu wo ne maame ne da aye ene ne ba so daba mu no aye nnome wo na hu hu ano so da hu ano da Aponkye JUANTUA so baba katre say wudi ohu MPP fo na obuafu producer bossa I ne voice na my hwe asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi asa what's be von here ya do my yes omu ye mehi Aponkye JUANTUA no MPP fo ho ye nahi wei uni babiti na ba ka kire se MPP fo ho ye uni babiti wo Aponkye JUANTUA wo akunafo adom wo maame abodua se ohun sa ono wo ne ba na twempena na maame ne wo ne twempena ohun ya na wo ne ba twempena wo Aponkye JUANTUA wo se MPP fo ho ye wahi wei na MPP fo so ano makotena ne show so wei producer yempon yenkomra ne emeto aso na me ya doma edadoa da baba abeto aso na me ne nukrom ha no mema na hu se me ye krati kum deti me ye krati kum deti mema na hu se afede wasia kwase hunu we hwa na beso so wo MPP mu andisi na obeka ho because andisi na beso ani Mponkye se ya na be nante MPP ye ne Mponkye nante andisi ne sa Mponkye we num na be nante MPP ye ne Aponkye JUANTUA entimi nante e ma ne nyeyie na ye ne no be ye bi pa okroma ma na hu nyame